Asamoah Kofi Bentil, together with TikTokers, abɛfɛ back at Prophet ElBernard ɔmo kyerɛ mu sɛ ade a wɔbɛyɛ no ɛntoro kɛse a wɔadi ahyɛ nyame no ɛwɔ sɛ ɛtumi kyerɛ to table so twa n'akyi maa ebi kɔ ne dede wɔ mu ɔbɛpa atwo but ɛwɔ sɛ ebi ɛkɔ ne dede mu na Ghana sɔfoɔ no bi ɛdi so yɛ nyansa bɛma nkyerɛ mu no akyerɛ wɔadwene ama me ɛwɔ comment section aha yi Penyah block media mɛsoro asɛ ne di mu over like video no da ma put subscribe button some click notification icon for this update na bɛkyerɛ wɔadwene da ma me ɛwɔ comment section bɛnso baso no ahyɛ voice onya bi ahwɛ so unim ade asi Ghana ha no mo yɛkɔ MP for primaries no Prophet ElBernard ebe gyina mu twintwan sɛ oh Kennedy akompre kon Japan bɛwɛ ne ɛma ɔkeka nsɛm bebrebe sɛ an bɔfo a ɔde ne yɛ adwuma no bɔfo ni feeling da ɔne bɔfo na nante akyɛ ɛyɛ bɔfo ne ka sɛ ɔnka nkyerɛ Mahama sɛ Mahama bɛwɛ ne ɛma Mahama ɛwɛ ne yɛ ɛyɛ bɔfo no ɛde ka sɛ ɔnka nkyerɛ Ghana nkyɛ abra no mɛyɛ Ghana nkyɛ ne sɛ wobɛba bɛtena Ghafo akonnwa so abɛyɛ Ghana nkyɛ ɛma ɛbaamu ɛyɛ bɔfo kɔ ne ka kyerɛ ɔbaa bi sɛ ɔba bɛyɛ MP ɛwɔ bunu hɔ no mu baabi brekum sɛ ɔbaa bi one touch ɔkɔɔyɛ no ɔwɛ ne yɛ kyɛ sɛ ɔbɛdwa n'anum kyerɛ Kennedy yɛ pɔn ɛbɔ ka yɛ sɛ saa bɔfo no ase menka kyerɛ Kennedy sɛ at the 9th of 31st January 2026 wobɛba with flying colors but abusua at the end of the day ba yɛ no ɛnka nkɔmhyɛ ne koraa ma na nkɛyɛ Kennedy wie pɔtɔɔ because 2022 na nkɔmhyɛ bi akora ama Kennedy no onya highest as compared to 2026 and then nkɔmhyɛ bebrebe aba so bɛwɛ ne n'anim gu aseɛ pɔtɔɔ ɛma at the 9th of election day no Prophet ElBernard ɛde chopper ɛbaeɛ ɔwɔ issue public apology ɔsrɛ Ghana for fan bɔ ne nkyɛn no ɔsrɛ sɛ ɔteki nsɛm no too much sɛ nkɔmhyɛ ɔhyɛ no asibu so tie fan bɔ ne nkyɛn ɛma ade kyɛn kɔ gyina so no gasa ahwɛ a ɔnya asɔle 1 year dia no mu de ɔmprichi biem uni wopɛ sɛ ɔgya so betuma gya akɔ ɔmpa wakyɛw ɔmpa obi akyɛw sɛ wɔnyina mu ɛna ɔmpa obi akyɛw sɛ ɔnkɔ ɛna ɔnsere obi asɛ obi ani fɛnde no you the church member pɛ sɛ ɔgya betuma gya ɔni obi ani asɛ bi aka wopɛ sɛ ɔtɛm betuma tɛm ba ɔno de 2026 yi mu ɔmprichi wakɔ break for 1 year ɛne ade asɛ ɔtwɛn na ɛno Asamoah Kofi Bentil ɛne sɛ ɔno TikTokers ɛkyerɛm dɛ hwɛ wopa wo sɛ dɛ dan asɛm nyina ka ho bi sɛ hwɛ wo sɛ dɛ 1 year break ni so a ɛwɔ sɛ ɔtumi kɔ break for bare 5 years na afei Kofi Bentil kyerɛ mu sɛ sɔfo wei yɛnkyerɛ to table to mmɔ n'akyi ma na nyɛ sua deɛ ɛma asɔfo no de wɔwura politics mu no obi ɔde atoro nante wiase biara nkunim ma okay guaseɛ na ɛba pa ebi na naano ato yenuanom yi a nti me na meka sɛ Pastor ElBernard no enikwa so wɔkasa wɔkɔ 1 year ɛso wɔkɔ no 5 years ɛso wɔkɔ no 5 years enikwa so wɔkɔ 1 year sɛ wɔn preach 1 year wɔn preach 1 year sɛ 5 years ne sɛ Yesu ba ɛhɔ mmerɛ na abetie wo fa asɛm na nka adeka ade amani gye papa me nua bɛma Kennedy Japan ho ne sɛ on sɛ ɔbɔ ntoa no ɛne wɔn sɔre yɛ sɛ wɔn pa asɔfo akyɛw bɔne bɛn paa na papa ka ya na mo pɛ sɛ wɔn pa kyɛw wɔn sɛ mo a na mo so wɔn pa kyɛw sika nti mo kɔdi na kyɛ nyame agu mo anim ase wagu mo anim ase me aba wɔ yɛ a yɛbɛto no me ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade ɔsɔfo biara wagye sika ɛbɛhyɛ nkɔmtorɔ no me nanim mu ase sɛ yenua bɛma Kennedy Japan ebewini ama wɔn asa nya kwan atwe nkrɔfoɔ asa di wɔn akyi dia papa kyerɛ wutumi mpa ya me boy no my God Kennedy Japan lusu ye no ɛyɛ nyame bra na enso ye o ye onyame penso no ɛdan ɔyɛ okay nyane nsɛm ɔbɛka ye sa asɔfofoɔ sɛ ni sei no ye ebinom anya kwan me umpa eboben se wo preach wen kola bopo sankom tro se de ElBernard ye wono anim se de wo ye nye wa wi abepa chawo ena na meka no wonim se de wo ye nye obeye wie eno obi se ma me da me mfama no nto sa asem we na nyanyam dwuma ne ye a wo bae no koe na afa ba ono kura wo ye politician no
a wonim se ne waka no kore no omo kan se papa pasofo che oso won pada se wan pan wo lusu a aye wo nyame anim se wono agina nyame mu aka no kore ensem obeka de na ye ntro de ahi na ye ntro anya mo mpa ebo na ma ni lusu yo de onyame pe en wo ye fa wobi musa ne tum na me monkyere wo mo de awurade pe en wo ye ono susu ye nyame nipa ono so ya Abraham asini onyame ansa na odu obi bekọ baabi osiesie no tenetene no Yes. ena me ka se woti nyame asekura asana asofofuo bi no ono no ati asode na nipa maaya wonim se nyame de bre onse bra o mu interview no wosiminim se nyame de bre Na ye na de. ena ye na de ono bu Canada Japan no woti nyame ase na me kura de magima di say ono na at the end of the day the last bi me ka kire nse honorable said ye wusi kanyam sam ne said ye wudi akokoduro kana onyame vision mu no daache awurade be mo ate asore ye ka kire no Amen. businessmen for ni nyina fa ya sofofo because woni wo mu hia how wo mbesia translate bible na ma wo no Yes. onyame brenson ya eye osebonsam wo power so otimi sisi na bebre a wansi aso dan manyame onyame aya de kase ama no de ElBernard ye awo no awusu ju hudi odifuo mu a odifuo mu awusu ye difo mesi adifo num bebre no ansa na dan bi na meka se asofo bi num bebre wo Ghana efa ye herbalist babro no wonim mu sesi obi ne kunu nya asem no oba wa sori a esa wuchi wo mtena ho na osiesie asem no we dia wanya da na sofu mu atim begina ho se ya sapon yiri beye kunu a min sie ye na se wan siase a Kristo be siase wan wudi anyame aye oba ne seda ye din wonim de wegina so wonim de no wo kasafu dodo mfomso wampam on say wo marriage certificate wa register wo ayim enti we herbalist amanipa nyina hu it's a Ghana me si bebre na hu say Yesu din no tumi wom ti so wo ton dokono kura no de to so a enipa beto enso na Kristo ntinimu Kristo ntinimu Okay. ti ElBernard and me si won 5 years mo won 1 year pe because say no nani anyam onhunu de ye asofo adifo binum bebre o mani anyam My God. o mani anyam Jesus. omu mi hu no babrum from Genesis to Revelation ya adifo bi ba shan kuma pa chaw da ya di Peter kwato afiase yese sachira wadwen ka dane wano wase me ese mitie nipa na ase mitie nyankopon ma me fa nkwa John 4 honum no na ti asema meken. If it is coming from him, then he will have to be publicly lashed a little and be forgiven. Okay, lash him a little and forgive. And this should serve as a lesson to all those prophetic predictors who want us to believe that when it comes to governance and determining who must win an election, they should play with our minds. I've said it earlier that God is not a predictor of elections. When it comes to who must govern a country, he respects and he's giving that choice to we the people, that we should use the mindset, the wisdom and the brains he's giving us, and to exercise our choice in a manner that we deem fit. And so I don't see why it should be the business of any man of God to mount that platform to be telling people who is going to, and to be thinking of swaying the mindset of people. It is unacceptable, it is unethical, it's not professional, it is not supposed to be done. And if you speak to the established men of God who are true to their calling and order, they don't do these things. Okay? Even if they think that God has revealed some of these things to them, they would prefer to speak to the persons involved privately rather than to be mounting a platform and to be making a show of yourself
And to be saying, in fact, I was annoyed. That's why I said that it was a contest between prophecy and science. And because I'm also a Christian, sometimes if you don't take care, some Christians would be discouraged. And when genuine prophecies are going to them, then they may be mocking it. You create an impression that God is a lie. But God cannot lie. It is only people who are not matured in their calling who then make God looks like a liar. And so I am thinking that if this is truly coming from him, let the public lash him a little and let's forgive him. I mean, to err is human. It's human. Maybe I know my sorry, ma. A Christopher no way. The Christian community, please step forward. Mumra mani me pese me ne mukasa. Someone who was suffer no. Mo prophets no. Ye kan mo se mayenka ye ko kan se a mo se rebellious ye mu ade. Someone who just because they are taking money and predicting in the name of God. Ye kan mo se mo suffer mo prophets no. They only predict omo nshankom de omo keka na predictions amo se ye boa. Mo Prophet ElBernard na mo jinidi mo see Prophet ElBernard there or ye tata sure can ye hono. Just yesterday I saw a post of him. He was so sure that Penyah was going to win. Why from the public apology? Say achi ebonowa I was say Prophet ElBernard so yetimi chino. Say achi ebonowa I was say yetimi. Why from the public apology? Why is he stepping back from the pulpit? That he's not going to preach for some time, he's not going to do what? Okoyedin. Someone ye kokan. Mosi ai ye kaseti anyame nipa. Ye Yesu ba ye obeye ye ni ohun. Your Bible, your prophets are taking money and they are prophesying in the name of money. Most omo professor I know me call the comment section. Papa, as for Papa, when he says it is settled. When Papa says it is established. Why was it not established? I don't know where the amem. I don't know Kennedy. I'm not politicizing anything. But the fact that your men of God are liars, your prophets, some of them are liars and you don't want to talk about it. If you come to defend your pastor or your prophet, I will not mind you. Me if you come and let's defend God. Bra, come and quote scriptures. Let me quote scriptures and let's talk. Papa, come and let's defend God, not your prophets. They are human beings like you. They have huge weaknesses like you. Prophet ElBernard. Someone look at how your prophets are reducing your God or Christianity too. Me who ba so obi the Prophet Nigel Gazi or no so kutia your friend is second Japan second the Wenia and ye no onte Ghana ha enti nyame juma na te say nie say na nyame eye na ade nyame timi ka kire ba ko say obi be wini no or say kutia ba ko like you people. How is it your reasoning like? How is your reasoning like? Common sense, how is it like? Yakokan nyame adwuma na hye na ade akoso e na mo hye ye na ekoso mamu nyame adwuma ne na mo hye na sei na nyame adwuma tie sei ye na nyame adwuma tie ye sinkrofu kobi sa Yesu say yes ye pese ye nyame adwuma ni bi. How do we also do the work? So I'll say Jimmy disa me ni nyankopon ba. Number 2 do onua se ho nyame adwuma ni nyina ni o nyame adwuma ni nyina ni o enso ene sika be kan nyame adwuma ho. Say mo asofo no mo ani bre ade ne mo prophet no mo ani bre ade o mo nyina ehye nkom o mo nyina ehye nkom ye koka mo si mema ye nka ye koka sesi a mo si mo nti bi da mema ye nka. He was so sure but na na Kennedy Japan he started talking about some visions bi ohun ye ni ade. All those things were calculated, they were planned. All those things were planned.
Yet na draw a table ho and your plan is an your manina. Your coca musi mayenka. A Christopher. Wa musi nyamia frem wa so for name prophets. They predict. They all predictive no I just scared. Your coca musi. Where from the public apology? I want what was done to Ebonoa to be done to your prophet ElBernard. Someone say de yehumo yebesum nyame on our own. Yebesum nyame mo amobesum nyame no wa sorry dem monkona monkosum no. And leave us alone because ye de anyway hu niema ya bre. Yes, Prophet ElBernard shem koma ye dito. What happened to this one? What happened? And you think they are prophesying in the name of God? I don't care because I will speak my truth. Ubedi matema. And yes, me who pa. May you ano, me you ano so. Me buse ye. You are one of the most unreasonable human beings on this earth. Say obi for Juma kra no chia kettle saying. Na wo kwa sorry wo sad wo sika kwa sorry no ni Asamoah ye sebi ase wa adwen nya adwuma. Monhwe bibi yo. Monhwe bibi ye na nyamesum enye say na nyamesum tie. Obeye public apology no for comment section. Papa we love you. Papa we love you. God knows what's best. Which God? Which God knows what is best? God ben and him what is best. More Christian Christopher more any money. Chira wa adwen mame e wo comment section. Hi Penyah Media. Accra.